nsuo atraman gye sɛ ugu no anyɛ saa deɛ ɛbɛsi nsuo gu no anasɛ Ọjọ́ mọ̀ ẹ́. Tòlù tán, sọ̀tìmọ̀ tán. I just said 100 years. Asante. Lójú ọmọ ká. ɛdi 100 years 100 years. 2000 years 2000 years. Ẹ̀yà kàmi dà họ́. Abranteɛ no. Kafra nkunkuro. Ɛdi 100 years. 2000 years. Ɛda hɔ. Abranteɛ no mɔ gyene nkwa. Ọba ti mi tɔn. Sɛ bɔɔl no ɛka sɛ papa adi a. Dabi. Esu atrema se kuruma. Ɛyɛ adwuma. Tɔn ti mi tɔn. Ɔsɛ football afro kwa. Ase wodi dia mi pa na otu bo se difu ami na nso bi difu. Na ko kwa gira. Sa na ayo se. Tɔn. tɔn Do be dia e moa. tɔn ti no Ele ba ko brenya. E mo ko ba. we ne nsɛm asante kɔtɔkɔ kyitafo no bi ɛde ato dwa sɛ ɛbɛyɛ a Ignatius baafo a ɛbɛyɛ a tim no gu no ɛna so tɔn because there's no way sɛ nsuo atraman so far as a ɔmo league no mu deɛ sɛ wantɔn deɛ ɛnyɛ sɛ ɔmbɛtumi asi Kumase anaasɛ ɔmbɛtumi atwa wɔ Kumase we ne adeɛ a asante kɔtɔkɔ kyitafo no bi ɛde ato dwa na amanfoɔ ni abere nti owura no me de memfrɛ no honorable bio ɔnyɛ honorable ɔmo deserve sɛ from honorable because their actions and inactions in secrecy no ɛnyɛ adeɛ ɛboa ɛsɛ fata sɛ from honorables